Opimso TV, Opimso Radio Sunye. Yaba ahafano nof abato empesiano so kra ye gina mu eye kwadwo betiako. Na kwadwo betiako kwan ho nkomo na ye ba bedi no. Ufri enyine suso de ba besi abonsia so de nyame adom eni kura etwa ho ahia no. Ekwan ne ye na kama. Ubeduru moframfa adwen a efiri ho ba ne de ekwan no enye kura. Ye ne nananom ne mpadimfo a ewo betiako ene abunsia so eba betwetwe nkomo ne yahwe sede ekwan ne sitie ne hawa ede ma wo mu ene nananom anamontu a wo mutu ewo kwan ho ne de mpanimfo ka kire wo mu di ade modru kwabragi achi na ene nananom enkotwetwe nkomo. Opimso TV no anigu so a wo hwe bia ye ginan eye kwadwo betiako ene abonsu so ekwan fimfini bridge a eda nentamu asuobole bridge a eda so nie na sade ye beto bridge na bu agumu a emranti a ewo kwan yi so ena sese wo mugina se wo mu siesie firi se ene ye yawada a eye dwada eti ye betwa ben emranti no a wo mu siesie ha ne wo mu atwetwe nkomo ahunu the entire bridge ayese eni anamo a wo mutu di afa ho se de be ya akwantufo a efa kwan yisuo no hwirehwire entu wo ti ya twe aba mrantie no ye no mo atwetwe nkomo ka brantie ba ko ha ne betwetwe nkomo abrantie Opimso TV ni mo ha ya so ja edi ane ma mo bridge eye se de atie na yo ho ani hu se ka bi de yi ba anwe ba ye na yesi nti yo omo na ye nsa yes, daseni almost be a month ni na ye bisa penifo na almost say almost dey beba ma cement by na ye ya man ni say ne de ye ne aye fa so so na ya ye ti anamo be na sese mutu afa ho so far no nke ye pesen ka ye ko hu wana bo na nke nka ba bibia emma bi amanti ye say ye ya fa so so ye de netie ne bibia be ye na bibia ye kama. So what kind honorable, your honorable assemblyman, your honorable MP, your honorable DC, and our MC, honorable Mudia Hena working. But you Edikan you go committee for na omoche say they call say assemblyman ho. Yeah, na say free on ye say danti hu hwi bi mu. Na ye say anytize ye ye mpese bibia besi wo ha. Nti ye ne aye fa to say ye be ye. At the Sredia Bena say Opimso TV a man for her already 2 million. So the say some of the and yet ebu ho na car became they is in the stressing car omonye mo na e bridge there omonye man that's it. Around here ha Mokwa ekwan yi a ayesei ensunsan so be na wo mamo amote abonsu aso betiako tabri krom de nyame ni kura aka we de wadawruma ye ni abiri pa ba ye ni kamafo nya kiasa machile ti maba de ne de ma de enya kwan nko a o ye nipa ye to aba ye nim nipa ye to aba ma no ti ye to ma aboa sekrama ye nim enti maba nda ne de ye da mase nipa no baba ase ne ye hunu se wona de obabo ne ye so ye de kepu ma kire no se maba de ade wo ma ni enya ha so nko a eko ye ni tumi ye o mo pe no mo ye wutu fie ko biti mewuro se ne de me ye me botes mesi ni nyina me nka asem so bia no ti mi na me ka ka meti baka ne se enye ekwan ni nsuo nko a yenya moa yesu enipa mlantie o ase mo amehwe bi nye de bia na be kan nsuo nko ase mo mmra na yesu ne mo nkasa yeto aba ni bi how no ebi ne say de wo kan waka se kwan no how no wo ho de na emom how bebre e na ha mo mabunu wo se wo fie kura na obi aba se wo bebotes chire mu na obi a o tie wo nsonte ase yi da wase pa how ni bi se abato ba ihu mpinfo ihu kas yeto ba wi a ye nipa o mrantie de na mo be
o se nipa bani no mede ye cheche ya adwen efe ye kro wo anim bebrebe enwan mu nyina ye no mne di akọ mu nyina so ka bi kire ye to ba wi enwo bia ti asile mpemfo se sa di se ekoso a aha di abato ba he no mamba ha bi se mo pese ne mo tena che ne ne mo ye di a mo mmra na mo mahu di amnantie no so ye den ye fa problem beblem me maka me de ende saa so na oba obi fro so be ka di feeling story wo de mantwawa no mutiriye MC mukrom enu ofiri ehya na wonyini ye mo ne MC ntemo te sei oh one year ni ntam ne bia ba obe ne de ewiase ye beto aba ne hu no bi ni se me kan ye ni mu kura se woti fie wom ne tie ne ye de ya ka asama kire no enti esi mo ane de ehia bebrebe enti pemfo antwa mani ama ha de be koso ne de saa ne be efi se enne obeba ensamani ni odwane na eche na so ti da bia mo ya mo na nye ntente we na mo mu na mo mbe nipa emu nkokorafo mu mberewa emu mlantie ye hia mo bebre o me nya ni nya ne betima ka de asoma ka be miensa ye ga ye suo apart from zukase ye tini twam eno ye nya anoma no pipe ebi se kana se fo ba message suo si ka pipe so ha utimi fa ade ku bibi bo bi timi firi no ha fo moto be bu suo ekurom be se ukadaje be 50 Ghana ne nkurase fo omo num so bia ezo ba ko betimi sei ma obi anum so nipa so to aba enti pipe se no sa ne ma ne de nkurase fo ne wo se mu twem ne de ehwe omo se be fo no ma anya ne sa me de me ka kire mu sa na me ma me ne papa mo anyira beka ti se mo se mo no ne betena de a mo mwa ye nsuo ye kwan ekwa we se hu ni se nsuo to a ene kwa de no ano nye moto kwa ntimi nkwa naka kwan we de se kwa we anya me do nya me se ye nwan we bebe nto aba bi ti be fo so mpese mo ne yetena odoma omna me kwan ma ye ne nsuo ye se wo ka ni bere ti se mo mpese mo ne entam ye boko na bibisi nye ma information a omo ntwa mo ni me hwe ye kwan ene nsuo ye nsuo kwa mba mu ni a ye kwan ne de ne nsuo ne sa ne ma ne ni de metima aka bibiri ba sa ne ma ne na meka nsuo ne kwan ne de se be fa me ye de a omo ntwa akire se mo nipa omo ne obi ani ha abato obi a wa ha ti no ande metima aka no Opimso TV sunye ene yetraye enya betiako di kro na nakwaku ayim ene ne ba betwetwe nkomo afa betiako ho ne titiriw ekwan a wo mu enam so ye ne nana ntwetwe nkomo nana Opimso TV sunye memo ha ebru ya eja na ade modu bera apomu ye de na me adom ne mo mpa boya na adom me ho ye pa ana me yankastra kakra ye hwe betiako empatemu ha kokwa efri ha mfudi efri ha no ba ye efri ha no bebre enso mokwan akoye boachi bidi na wada roma ekwan how bay na mo famu pa na je me da se na ye kwan asema wo kai enso mfie be wo twini a MPP aban ba ye mfie na bia be so na be to aba na ya di mfie be siso e be ya mamu ani na ansa me to aso wada roma ma mi hu adi kakra na hu de ntia mete ho se odukuru a me sisi a mehwe akiri sisi mete na ohireba apegya hene ena so na mete na mehwe akiri se odukuru nam se ye hina no wo ho no ehu dodo no kakra ti ohireba eye se ebe yi nipa no ye se mehwe akiri emfama bichakuman fia enti wadaroma ebe ya na natimenka hu se de dihie bi ewo bitiako ha me bo me humode ehwe kuro no de ma no fia asema obi se mi bes mfie wotwe a na me ka ho asemu ya manya foi mfie bebre wotwini MPP aban betra so na omo yese o me kwan mfie na be so ane aba mfie na be so ane aba saa betwa so ane ekọ betwa so ne efele ne ekọ
kwan aha yɛ papa na no yɛfiri Kumase ba kora nyame ɛna ɛyɛ yadom taxi bi ɛbɛ muni ɛwɔ asuadan mu a wagye kwan no yɛnso na yɛba yi memre da ne yɛkɔ yi yɛba yɛntumi ma in fact na yɛdadwene na mmom yɛma de ama yɛ awerɛhyɛmu kakra ne sɛ MC ɔnabɔ adi sɛ ɛbaeɛ nansɛn ɔbaa ha bɛkyia yɛ ɛna ɔka sɛ yɛkwan ɛda n'akoma so san sɛ ɔyɛ bɛdu mmere bi a ɔbaeɛ nti ɔbaa bɛtoa so ɛde ama yɛ agya wa wonim yɛbɛka ne sei agye sɛ mfie na bɛduru a ɛna bi a yɛbɛa bɛtoa so eti sise yɛkwan no ha no deɛ ntumi nka no bebree nam sɛ wabɛhyɛ yɛ bɔnti no so baeɛ mɛfa sɛ boso mmiɛnsa mu a ɛkɔ nnan ɔbɛtena asɛmmere hɔ ti minim sɛ waka yi yɛhwɛ anim afi bɛkɔ na wie ya nsa mera mejuwa no si yie na yɛnhwɛ mo or health center kuma ɛha no yɛntumi nye yareɛ kɛseɛ ɛmfa nto hɔ nti sɛ obi yare deɛ mu ɔden a kyerɛ yɛbɔ akyire de ne kɔ Tepa anaasɛ Kumase na sɛdeɛ kwan yi esitie no sɛ ɛba saa yɛ na te sɛ ɛde ahokyere ba mu ɛde ahokyere ba na nyame ayɛ yadom bi ɛdam sɛ agya wɔ mode saa ayi a yɛde bɛgu so saa no ɛboa ma baabi a nanka ɛɛtoro paa no asusu kakra enti sɛ ɛba sɛ wɔn bu akyire a taxis no tu ne kɔ na bɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ 9 ne 5 bi na bɛhu sɛ ahokyere baeɛ no koraa deɛ gye sɛ kaa no adi kan ɛkɔgyina apampam hɔ na mofa nipa no hwɛ akyire anaasɛ mode no to mo kɔn ho na mode no akɔma bae mmere kakra bɛyɛ mfie 2-3 deɛ na me adom ɛyɛ kakra na kwan yɛ so yafa so wokɔ abonsua so no bridge a ɛda asuobɔle ɛso no sɛ ɛbu agu mu a ɛso fa koa yɛ den na ba ne sɛ nana ɛno na woka ne sei saa bridge yɛ asɛm deɛ na ano koraa no ɛnɛ yɛwɔ na ɔtwe mmienu ɛna yɛhu sɛ mfidie bi ne nam a ɛba bɛsen akɔ ɛma me frɛ m si sɛ meyɛm hyehye me mame ɛwɔ bridge no ho eti sɛ bridge no deɛ starte yɛ deɛ America kran bɛyɛ boso mmienu ni ɛna yɛkɔhu sɛ deɛ dwumadie no asi kɔ wɔ hɔ na bridge no asɛm no deɛ sɛ ɛkɔ ɛfa so baa no deɛ nokora nyame anim menim na mmom ayɛhu a sisei galamseyfoɔ nso de mfidie ne nam so a wɔmpɛ sɛ wɔmkɔyɛ galamsey ɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ Yatabi eti ɛno na ɛbubu bridge no ɛna ɛbubu no na sɛdeɛ woka sɛ kuro bi a yɛfrɛ no Yatabi menim sɛ Yatabi ɛyɛ MC Honorable Akwasi Adusei ekuro anaasɛ Yatabi foforɔ na woka ho asɛm ɔnabo no a ne kuro ɛna saa dwumadie no saa mfidie no ɛbɛsen ɛkɔ hɔ a menim obi a ne awama wɔn kwan sɛ wɔn nkɔ di saa adwuma no sɛ wokɔ koraa wohunu koraa nsɛ fidie no bi koraa yɛka ho asɛm a wɔn atie no nsuo no amene no wɔ hɔ no a ɛkɔ bɛ na ɔtwe mmienu sɛ na ɔtwe mmiɛnsa ne ɛnɛ yɛwɔ ɛna ɛkɔyɛ saa era betiako sɛ yɛka koko nsɛm wɔ Ghana ha ɛyɛ kuro baako a ɛma Ghana koko paa sɛ yɛyi yɛ kwan yi efiri hɔ a how bɛn na monam mu sese wɔ kuro mu yɛyi yɛ how yɛ firi ha ɛyɛ yɛka kwan asɛm a obisa me sisi ya no deɛ asese ɛha yɛ kakra na sɛ ɛha yɛ kɛse paa wɔ kuro mu a ɛgya na bia ɛno so ɛdi ɛnya papa yɛba bɛto aba 2024 deɛ ehu asɛ nkurɔfoɔ bi bae ɔmo se yɛsoma ɔmo fi nkran ɔmo abɛfa yi asɛmmere hɔ sɛ ɔmo mɛsi agyanabea ɛmfama yɛn nana gye ɔdaro mu nam sɛ yɛyɛ nkɔ sukuu ankɔ akyiri na yɛnim ne deɛ bi ankuta ɛkɛse sɛ bɛ saa na ɛsɛ meka no ɛwɔ yɛ kura ase ha sei no ɔmo bɛhyɛ adwuma ase yɛ ne gye nana gye me no kasa bɛsi nɛ ɛna ɔmo ato asi hɔ a ayɛ bibia obiara ma bio yɛnte ɔmo nka bio TMC ba ha no ɔbɛkyia yɛ na so ɔbɛda ase no yɛde to n'anim ne visit ɔba no yɛde to n'anim sɛ na daworoma we deɛ ɔhwɛ ma yɛn ma yɛn na wa wonim yɛbɛka na sɛ bɛyɛ
na ebe baso ana ngoma sua nso yɛhwɛ sɛ wohwɛ betiako ha nana no apagyafoɔ mampani kofoɔ nom kuro ene ha a nimdifoɔ afiri kuro yi mu paa sɛ sie sɛ na ngoma sua teɛ wɔ kuro yi mu abrase papa sanu sɛ kurom nam sɛ teachers kra ho odin ema ye wa ha enti ene awofo no dodo no ade wo moma na ekotepa suponso o ma beti school fia bi wo ho awofo edi ebi kɔ hɔ no enti ama ye school sempa de abafom enti eno nanka sisi ya wadawroma wabetumi anopa awia de wo bɛbɔ ho modin na afa mu fidie kɛse so na education enkɔ hɔ na wo mo emmoa ye sɛ de bɛyɛ a yebenya teacherfoɔ ɛno na higher eti na teacherfoɔ no sa eti wo kɔ primary school hɔ no ma mɔbɔ primary school hɔ teacherfoɔ ɛwɔ hɔ kra no ye nudu headmaster a ɔwɔ kurom ha ɛna ɔkyerɛ deɛ headmaster kyerɛ deɛ eti sɛ nkra no ekeka boss sa na awofo no komu a no mayi wo moma se tepa cast miensa na egu ase ya etumi sesa nkra no bi efa kwa no so sa o mo de kɔ tepa school na school no di na minim ekoso wo kurum ase ana da se die twatoa sɛm a wopɛsɛ wo ka ema mpanimfo a etie wo ehwɛ wo enso etie efa wo kuro yi ho no ana akwanya no da wo me kuro wo ehia moa papa eti ena mu fidie kase a yeni mabia anokopem de se ka mpanifo etie me omo amosem wo bie etie me de a anka omo meboa me na yemfa sika na emfa moa ye kuroi obi wo kra toilet asem kra kan obi kra no wo sika ono abetumi abaye na waka se maye monyiji wo sika na momfa anase monyiji wo sika emfa nkotua ka bebia mede bosia no efiri baye nti na naje mu fidie kase na mefa so omo amosem wo bie emeboa ye na fe no man kakra kra so aka no yeso ebetu anamo na ye ne ye hene anase ohene ba yete ne naso no ono so yakobɔ na mane na mboa bia eso ono so fa so de boa ye ewo kudua mu aso watumi aboa ye mede se mo abedie mejudi se ye no na tena krumu a na wahu ye hawo ti ye hawo bia yeso ye beka de mede se wo betumi ayama ye na ansa na bia ma no be mawie me nsam nyina no na naje mutu anamo mo kofa nsuo ho nsuo no kwa so hira sanya saye dadwene bise esukufo a wo mo wo patamo ne nkurase se o ma ja school esa se wo mo nya nsuo nware o na naje mi se wo koye de muhuri na minim se mutwa nso nsuo a ye de bedware ye se wo bebu nsuo wa ha aha so Methodist for na wo nsuo o moton nsuo kra ye kra kasa sisi e no kra muso ma be bia maye pipe ya betu ko afi be mienu ni na mo betu ya nsa na ye to abai na esisi mi mfikyire ye nya ho adwuma bia aja nti ba o hye bo so ba be ya maye e wo budget mu nti o ka se wo budget mu e ma mi nse e be no kre a ho be nti e betu na mo se e be nya nsuo na kwan no ene nsuo no boni nsuo no mudi mu ene bridge no mudi hu dwuma maye dia nana waseda betiakoman ye behu dia ye be ka kire mu absafo Opimso TV Opimso Radio sunie betiako wo hafo no nof mensini no mu na ye de ya probo e baaye nana akwaku ayim na ye betiako di kuro no di kuro yi mu hawo e de ato animu ye besere adofo ene ahwefo a monsam wo bie se montwamani emra kodwo betiako na momra meboa wo mu na se wo ya ade na boa kuro a wonhira atuo ntwada ade mo dro kwabraje edamas